Your friend Kofiadu, who from Agya Koo abrante, aka Bidam Mejiso. And no yet the 2 morning say, and it be Donko, departure 1 o'clock. I won't crabby. Yet in same be better to Ija. Na men semini nyina e koma edin kan eye omanpanyin na Addo dankwa Kofiadu be ma basimprimu wonsinsuum ansa no ham Onyankopɔ de na kyeye adwuma de e papa waye bi gedi bi a obubu sebe enua bi agu na so mu na ompe bibi eti ye no a ye boban kokonkura ase ni ade ne de ehu adwuma na Addo dankwa ne MPP aban omo ye minim sa aban bi a obaba bi aso ye na famu de sa omanga na ebetumpom na wiya masim tietie nyina ne se omana ye hwe han ya me atena mfofo ho anda ne ye kwaye beretu etoda na yankasa nkasa efie nipa na yase no pas ye ne firi hwan asemo American wo ye Ghana ni ba tie niye wo ye panyina tie niye mo mfa ne se Kofiadu Agya Koo abrante me ho ne teme na me kasa kasa na me asem ba me mpre me ho enyi ano emu metena siche na mabise nyame na me ankasa metimua de be kire me no na me so me de abetudwa omampanyi ntimi entunufo nemu me yi na tani tia na naso kakra bi sese wonhwe ho a omomoden na dawo ma sabria wontwentwa sokura omampanyi wonyamaye ni nyina ne se am se mfie kakra ne atwam sa mfie mienu asafe ne fani ana oman beka ne se football ayeboy panyina oda ya no eye Kwasi Nyantakyi nsensem bebre ba oman mu a ye nyina ye ni mu asem ana ye horo papa yi ye twe ne slene abasa ye se ye twe ye bo na senue mu ankasa ema ne papa ne tifie na ayem se obi adwene nkoso ene ye kobo African Cup ufri se ya shemienu nti bi ya wi ni obaba kobo World Cup obesa bafie okobo mfichire bo obesa bafie blaster any import different country ema ladies kura koba ye be hye o ma bafie kunni ntia ho na asem ne wo omampanyi mesrewo ebra Kwasi Nyantakyi ekoba ase sebe mesre me ka de beto abonten ena me chire mu se wakwakwagye adamudie no ema etre ko wiase nyina ema FIFA edene nsa to Kwasi Nyantakyi so meka ne se ye bande no kura free eye football na oman Ghana ye football na hwe ase nyina no oho ni free ebra edi nsa to no so se won ko football ho bio no na ebinum bose wo manya ese bi abeda wo mabam nenso panyin se wo ho wo hunu mpu atwa kromani na akire no ye hwe Kwasi Nyantakyi esi akire ye gu nanim ase ya na edi na ma no ko basa se opanyin oda football no na obeka se company bi anase adwumayekuo bi afre ne se omra meje anase omra meje mwa emfa meboa football Ghana Blasters ne nketo ne akese a eba se de cool skura ibetimi asa ase ya bobo cool so enya prayers se the other countries ne ye na obetwa kwan be prensa ansa na okohu wo mo a bi a wo afre no munyina ye manim asema sebe mintimi mbobo obi adin wafidie so na koba ne se waba na wabre we de how enso so waka ne sa yate ene awukoi jiwe ne fato nsuo no ana jiwe ne fato bibi kofie na ifie so enye ne kase papa de kwanso ade aba na ya mfre no se omra ho na se bio Kwasi brabeje adamudie ana brabeje bribe na obeduru fie a na ade na koyese adamudie na koyese se waje bribe yo na mu hu ni yawo no ni oman football ahwiase kan hu ni se etre koye na bi ko referees so omadwuma ball mo motifie referees internationally no
Omu di omu ho nkomo. Omu kuko meetings. Omu hia. Enti refi bia wo Europe, refis bia wo States, refi bia wo Asia, refi bia wo Africa countries no. Ene na America ma mwaso ate se sa refi ni nyina braki Ghana se so oni Ghana hia dia na o na edi refi na ukosoro ba fom obema Ghana ahwe ase. Ukosoro ba fom Ghana entimi ni nkunim. Obasoro ba fom Ghana kofa na se kro obaji Africa Ghana nsem. Kopem se refi no hu se yagu onuanum bi anim ase amabi aka won. Eti edawman no so ayen ka aduma daye so ba yenhwe ho. Ene Kwasi Nyantakyi senko football mu a ka ba bi a wadu no ka obayiri mu ama Ghana yetimi akoye nim na Cote d'Ivoire akọ na nim ene wakọ wini Cote d'Ivoire nya na omne bohye bo ben no nim boys ne omu prayers agidi din yeni Asamoah Agyan yeni John Planter yeni Makiesi ene mo ha ni yeni Suleiman Tali no mo ha eda ayu no nyina yeni wo mo ha agema bedu no mo ni ha afi akwa no mo ni ha football fo omunim ball no bo ebi ni Ghana ha nenso ya yenia ya hede hye ball na senuam ama ba bia ne waduru no ye twene de ne ba behwe fom ama akosai refis nyina eti o mampanyi me serew me pa o chew obi nim se ebi asemam se me de betu dwan ebi a sebe msrebe kan adapa ebi na me betwa nya adapa Kofiadu mente sa na me de bebo oman na ya mepe gina utu me so o mampanyi na football yenkobu no bowura na kokosere o mampanyi ko sere ko Ghana ye betide enso yankasa etimi akoso ti wo mampanyi ene wo mampanyi na bedi atire ministers MPs chief of staff mesre emumpanifo army commander police commander chese mesre you can say parliament panyi odano mesre mpanifo akabi wo businessman bi akabi wo bi ase ye ne wo mampanyi nkasa yentu panyi ase kwa nenso de ade na du o ma no hunti no sorry na baby biela owura wo mpanimfo enu a Kwasi Nyantakyi ni yes ye de ma no ye betu agu baabi kura na papa na sa de ni nimde no aba be so football mu mo me ma no mfiri asase so ansa na yakase ye hunyanka anu aduro ni baabi ene na yeteretera ho a na bibia asai Kofiadu be ma Agya Koo abrante de me pese me de to o ma na anim no beto aya na me raho se nipa ekoso a na ye twene san ye nyina ye de bia ye me kasa kire mo so ye de bia ye nenso so yesire Onyankopon se ibetimi asa agina ye na so te se kane no yinim se wo bompa ye mami sa na me so me bompa ye ma anadisi bia ye nyina agye wo ba bedu se oye boni bia de ekeka kono ye hu se wanye boni bia yewura Canada ohina Japan ne niema wo ye ni odi nsem bi echi no ame ehu ba bia ekro na me de me mo bi ye din yenya ne etie yi ansa ne yakopa ne ehoye atena yesi Ghana ehifa ne beko ba bia anyoye aya mumie nsusu moye nianom asemiam dudo na den a efi wo mpa nua asem kra yebo ne hwefom a oyam hyew to mapanyi ma de srede ani Kofiadu be ma Agya Koo abrante aka bidam be ma me ho fe ne nso mi di na